Samitiasi, a day, it's in my womb. It's Yasi, it's just a baby. Samitiasi, a day, it's in my womb. In Buemano, net 3.3, no challenger. Mama Miraho, no challenger. Sabia, when ya me, now what ya say? Binum sunam, and so when ya nanko, what ya nancy? Hey, airplane, Naya Ribe, Nana, Yahotan, Binus, Nebim Suridi, Arahu. Nansumaje Samitiasi Uba asomani mi buemano because you oh Samitiasi aje ma asomani mi buemano because 3.3 music upon music, music upon music, music upon music. Sorry, moon. One casa, be on Suano, and Suani. Sunny baby, then you know what the baby was sick. Oh, I died. Oh, I won ya, baby, and Suani. Yansuaja Samitiasi Basomani Ibuemano Mikasa Iwaya Yansuaja Samitiasi Mojaridi Efusani Womimui Nyamikasa Net 3.3 music upon music, music upon music, music upon music. Ahenkan 93.3 FM, simply the best. Net 3.3 yetiemu.
93.3. Thank you. No challenger. Come on, no challenger. I repeat, 93.3 FM. Ah, what a music! From the depths of my heart.
93.3 Bolonyum. The best in the East. I just tuned it to 93.3. You get a music, you get the news, you get confirmation, and the constituency.
Asedane Ahenkan asafo Awurade. Akrobetunie, sabebese kwatima irebia. Me do Eastern region I just tune it to 93.3. You get a music, you get the news, you get confirmation and the constituency. Ni so ni asase eda ne nsem. Na hu mobronti ene yeda so ti ase. Anopai ye de osori enwom. Sunsumu nyoma jotata. Ahenkan 93.3 FM dindu Odi Ahenkan Kwame Yeboah. From the studios of Akuma here in Aboabo in the Eastern region. Abrabo Yeboah enkwa ene onyam nyina wa Awurade nsem. Uwega say no Odi Ahenkan wa ban give me ni why things anai. Emresesa 93.3. I repeat, 93.3 FM. Bedu krum ha ifiada. Me bana me ho de den. Bedu team. So lu jwale kwa na yasem kase. Nanso Awurade say, me mankuma, mamu usuro. Na me nemu na ho. Awurade Nyankopon ya kra rechechefo. Awurade ya dawase. Se na ye ka ti asefo a ye nso ye ka hu bi. Si enipadua mu po na ye mra. Se ye won kwa ye ti nipa ne. Mframa aba ye tie. Ye homema ne siso. Emoja ne nso odi emu ofuru sane ne de. De ye kan se aseda wura ye dawase. Unyame abekoswa ya Awurade. Anopai eni osempakani Helena nana ya echa Yeboah. Onyame bambofo. Onyame bambofo. Say free akuma mudi wa ye mawa na ufata. Onyame bambofo. Onyame bambofo. Di wa ye mawa. Onyame bambofo. Onyame bambofo. Onyame bambofo. Media ye ba mawo. Onyame ba. To da bia wo sori kra na edene. To da bia wo peja mu kra na edene. Na zo Awurade zamu na nti o makwan mu a. Media ye ba mawo. Mini onyame twedi ampon. Na nti manim na ye pe. Okufo gifo Nyankopon. Ono na okunto kwa pata jibone bo. Pata ko jeku bobo. Ame bambofu. Eda wase. Onyame bambofu. Onyame ba. Enkwa aditara ho abazu. Yadia ye ba mawo. Within a twinkle of an eye, you can say goodbye to this planet. It is a rather doom nas what won't quite show. So would I do banners a wood as your cratias in near? I was so to me there with Adias. But in my year, me a day. Women qua bon by a mammy. Me busia, me crew, me mine, me yere me ma. Say me that's your cratias in idea. Nature Nyankopon enemy nwe. Media ye Bama o. Yami ba. Yami ba. O nyame bambafu. Yami ba.
nana what you said nana me ma so aye na ya de fin ababa mato if you grab me hu den say you know bedu ko mu abo afia da me da form sa na de ni ye de ni nana babo yin so na kai o ti ye de ni awu bonsa mu ni say me da be ni ni kwasi ada me ni ajaje oso ube kremu ma ho how did you ground to me ni edane na abuse man nyam de asida ne de mawurade are we ready to go and I'm me ire ena wa ha oba ni oku preaching is here 2022 question that be amobate oba ni oku preaching. The advantage is that my wife is a very beautiful woman. And I mean, many know. First in the Obia Mizak wedding, face the open. Me, mamma, that I'm the winning Murphy. Mimi face in the Umunum. But I have a nice, beautiful wife. Internet Obani Oku preaching 2022 ye introduce ti e hase ne baby awudi me fi ani ni awudi ma twin na rodi ba kabi ba bafu nyami bambofo ye dia ye ba ma Kwame Asante be come read to Facebook way baby awudi am fi ni that's your yeah. To our person who about Oku preaching, just log on to Facebook or YouTube. Ahenkan 93.3 YouTube Ahenkan 93.3. Kwa nim kusibu ado se search Ahenkan 93.3. Yes, I'm a TV presenter. After sending a big TV, I'm going to news. He can't hold maybe someone what's the main cast with the Obams or Wally Mew. Cafes with the one above face we. Yano pay. Menemi do for Helena Nanaya Echa Yeboah. Ni dinanga ze hena. Kasa for radio you too for no. Onunkuto. Ya me mo akwaba. Odi Ahenkan Kwame Yeboah. Na pombo go de. Kristo adom ye won kwan de. Ede nyame ase. Ene ye introduce ye new segment e best start ewo enfiem pimenu ne aduonu mienu 2022 Obani Oku preaching. Obani Oku preaching so sa segment no wona utua no ede na tiefo enhwe kwan se nyame adoma afia nyame behu ye mobodie bi wurami kwasi da no pa bia Obani Oku preaching wo de bebede na manfo hwe kwan medase mefa akwan we so achia Ahenkan FM tiefo nyina de mesre ni se yesi ahoden ye Kristo na edema ti ne mesre nyina ni se yekọ ya 2022 mu ye Kristo fo de minim se ye botae ni entimu po nyina ni se daachi bi no se ye wu na ye da ho a ye benya nkwaje de ama ye nkra nti nsem a befa nkwaje ho na ma se tamo no Kristo no beto nsa fa ye mu bia anase mposi opina ni munyam a ema ye nyen raba no eno ne nsem a mesre Kristo se onfa no ye na onfa so ya daye se ne da bia wo ye no na ye nso yetimi anya bia beka kire ne ma a omudi nachi. Okay, na ese nyame ya adoma afie besim dwumadi a yede ba Obani Oku preaching ewo Ahenkan 93.3 FM no oje se da bi nipa benya nkwa nipa bo se ne bofu ni awurade na wodan bi nkunsu a wanya baby pepe bi akọ eno na wode ebre ya na mbo a mepacho Kristo maya hoden a sa pepepe. Okay, iti na etiefo a eti na de na de bia no esembe na woni omo ebeche na obenya ni daso se Kristo maya hoden a afie besim no dwumadi sei ene bi ni ti wa Ahenkan 93.3 FM. Medase pachansa na ye best start no message say ye bedi kan bom mpae asafarade omada wase ena no pay
ena no pɛ ye wo kɛse ye hyira wo din kronkron no eye wo humobro na mpo ema ye da so te ase me mpa ebo ne se Kristo wasɛm a eba bebɛn yimi nipadua fasi nkyɛn na mmom Kristo bɛkasa fa me mu sɛ ne wo de Elijah ne Elisha mo ye emre bi atwam no me mpa ebo ne se ene dan ko na wie ye no na ye mpo program we no na mpo ne wonnim Kristo no na wabehu Kristo na ma abofo adi ahusane ewo soro ahemman mu me da wase sɛ obetie no aye mpa ebo ya man wadumti amen. Amen. Yedi ayeyi ma awurade. Afa na ya me wonka Mrs. Odi Ahenkan. Oba ni oku preaching live on Ahenkan 93.3 FM. Obeka jadi agum de den. Shall to say afie besimu no. Osofo Reverend and Cancer preaching we 30 minutes time. Na oba ni oku preaching so enichi. Na me wonka also edi nyame asema ba. We nyame na de no dom me. Nyame na de ni che me. Nyame na de frɛ na ma no. It is my beer radio station. Na za me yire kan nyame sɛm wan kan. I don't want come abo so. You go say everywhere. It is a breed here. Me che fidie ne de ama me ho kan fo. Na asama nyame de ato na koma so no. Oni ye tiefo ache. Ya yenko. Me da se. Atiefo me checha mu nyina. Sabre mu ye behwe na me nua bema wo ye nkyɛn. Ode ye bekɔ sam ye bedi kan akan onyankopɔn asɛm. Na ehu sɛ asɛm bia afi nipa no mu ba no eye ne a ewo tresem nim ti ebekọ Psalm 50 verse 1 to 2 owia obeka kokan 6 no na fe wakan 9 to 10 afi owia ne nyankopon na pese ode na sem efa no ye de afa ho no menu abema mpache onkan man. Psalm 50 verse 1 to 2 onyankopon twedi ampon Awurade rekasa na ofre asase free owia apuye dikosi atoye ni tu no Zion ahofe a owie peye na owie peye numu na onyankopon free han sis yenko sisi no na osoro beka ne tinene akire efri se onyankopon na oribebu aten yenko ne nine no de tosu enkono no merenfa o fie mu nantwinini wo nwamuo mu papon wo nwamuo mu papon efri se wakai kwaye okay efri se kwaye mu muwa nina wo me efri se kwaye mu muwa nina wo me mopo apem so muwa. Hallelujah. Amen. Wene nyame asɛm a yebegina so na yedi akan asɛm na masɛm a ene dan medi ba ne nyinaa no ebi wɔ hɔ no ma ne tresɛm a yakan ebelenke na masɛm a ene medi bai ne matudi ni sɛ so wafa Yesu Kristo sɛ okra ne wagye nkwa ana baabi biara a wo baabi a wonam mebisa wo menua mekunu me bra me wofa mesewa abusuafo so yafa Kristo sɛ yɛ nkra ne yagye nkwa ana eno ne ade a edikan a mesre na mabusa na sɛ o Kristo ni ka sɛ wafa Yesu sɛ ne kra ne na agye nkwa eno so mesre busa o eno kyerɛ sɛ nipa no abegye atum sɛ ne bɔfo ne kra so hwɛfo na setena mu ne bibia ɛyɛ ono Kristo ɛna wɔhwɛ ne so na oni obia na wɔkwati onu Nyankopɔn na kyerɛ sɛ onye onsa hwe eno na ma obi pa ne ho achi na ebi abrabɔ ne situ bibia nanka wo mu no obeka sɛ ne de mama me nsa so na mefa Yesu sɛ ono ne me kra ne magye nkwa na ɔka we na asɔfofo boa no na mo de mpaebɔta na chi na kyerɛ sɛ nipa no abɛyɛ o Kristo ni mapa na me bɛkyerɛ mu kakra sɛ obi ma ne nsa so sɛ wafa Kristo sɛ ne kra ne agye nkwa kyerɛ sɛ wabɛyɛ eba sɛ babema ana eba ba e de ama Kristo no sɛ ne nipa ne tibia adano Kristo afa ne sɛ ne ba prekope na so mibusa o sɛ yempo a yegya ne na no ma wo yen no sɛ omo wo yen ba wiase no mu de omudi ne to yen so a megidi sɛ eya no mo expect sɛ yebeye bibi e de ama wo mo na ma omakoso ama omani agye yen ho sɛ omo de yen ba wiase nti ne meka ka ho ne sɛ yeye agidifo yeye Kristofoɔ
Say ye ma yensa so na ye fa Kristo ewo asori dem ana be bibia ye be fa onu Kristo na asofofo be boa ye no me wa ha na se me ba be hye ye nkran se ye nkoso entenam se ye be koso afa Kristo no se ye nkran na ya gye nkwa fi se empo ye nipai me ye sure se omampanyin kofo breso ode bibi ba se common card bi beba na se wa obekọ abe register obewo bi no se wo yare ana ho dodo na wo hospital na wo sa card ni bia ayeye national health insurance card uyi a e wo se nurse fo ni hu se u belong to a group u chese wo join ni star ekuo no nti e wo se omoma services e wa bra empo unni sika eno na mede tutu se nyame asem nya mede bra wo yi ho se wa fa Yesu se wo kra ne wa gye nkwa Yesu mo de nti se wo fa na message ye bekoso ye woniema bia ye beye ne yakoso atimi atena adum ni mu ye fa Yesu se ye nkra ne agye nkwa no ne abeye ne ba no ene da meka asisu praying se eno no enkyere se ebia ene ya meti hai se mama me saso fa Yesu se me kra ne magye nkwa na se misi form e wa Ahenkan FM ase ho na se bi me di me nipadua koye ne a ense na emfata na me wu oboni mu a kyere se me ye Kristo ni nti no me wakwanya se me ko osoro ahemem yetini bebre wa yansori dem asofofo kan sem bebre de kire yen ene dem mestra wo senya aso na emfa honi nipa ode asem na ebraw na emomesre seti na sopam na Yesu Kristo awafa no koso na tena nimu yen koso na yen moye mbra se Kristofo moma yen brabo enadi na enhye obi a empo onnim Kristo no enhye ni nkran so mibusao obefa Yesu a woma onsa so se wafa Yesu se okra na wagye nkwan baby a wote no o community nim baby a wo ye adwuma no baby a wo ton neama no hospital na wo ye midwife wo ye nurse wo ye doctor no so usuban ama obi agina nchen aka se doctor wenti nurse ni wenti maame mansa oton ade wo dan dwomu ha idie aboabo maame oton ade idie se me hwe maame wo ya brabo asori be kra na wokọ mekwa ko dwan na mesoma kobi fisa maame na brabo ne na setena no eye me fedodo mibusa obi aka mibisa akire woda so wa brabo atimi agi obi aba nkwagiem so no so be mane nsa so afa Yesu sa ne kra ne na gye nkwa na ye wo hwa ye yam timi hyen na ye sori ka se me insurance card ye si ewu na wonam na wo pemrante omunim phone mu o mary new ma se ne be ya wo yare a uko hospital anesifo ebia omun ko jojowu anase unni sika yen kase maame unni insurance nso unni sika nti yen hwew na se yam hye wo wiase niam we no ho a adenti na ne onu timi mankwa na mpo se ye yare na se du se ye bewu mpa onu Kristo no timi bam na oma ye nkwa na ye satena se biem no ye fa no se ye kra na ye agye nkwan yen timi nkoso na yen tuwa namon na yen koso ntena adum nim obi afa ne se 31st December biala obekọ asori dem na akoma ne nsa so na wafa Yesu sa ne kra ne na gye nkwa mummo ma ya ade Kristo damase samo yesa na so ene dai me wa hanom ehye wunkran se dane da ye kona yekotu sa na mo na emamoma ye mfi ho a ye metena fie keke na afa ye nsa mfa ye bra emmo ye bra se ne ye pe minimo obi 31st December ebia ne etwa mu 2021 ebra okwa sorry them se praise be sorry them se Methodist se Jesus generation asori biara aye bo Kristo din na ya asori papa no okoya ofa Kristo se ne kra na gye nkwa no ono ankasa ba fia obetena ase no osi da bi ntare ya mi hye die se ne mesi Yesu Kristo ni mabompu ni mpu asori dem ho ne se ne sofo ni sika saye no ntare we mehu se ensem fata o Kristo ni me nhye santare we biem na me kura mbo se ne mesi ni mafo ma ahia na ye kan kwofo ho nsem mehu se ni mabeye Kristo ni amagi Kristo ade mama me nsa so yi se ne sofo isi preachi yi enti so nka Yesu ba ebia 29 December 2021 na enanka 31st na metomi a so nka na me ko bu nsem gem na se ne sofo isi kan na sem se ejai edere na enum na yakayaka die ne besi wo hoyi enti nka me nso me body fefefe nka me de kwatum da bi me nkwata ba bia ye kan kwofo ho nsem biem ene me nso me wo hospital ha na obi ba eye me se bi oni binti no se ne ho asi atetefa no
ankanya ne class ne mesem ne sese me so ne mu na me hwa no me gina wo ana me hwa ne sem de ne koma doctor ana me so doctor nso me na makomi school 7 years me so obi ba ye no me hwese ne hu titina ankanse fata se me kura manim na obetina nanso na mama me nsa so afa Yesu Kristo se me kra ne magye nkwan die masesa me suban na utina se na usu ye wo de kai su a usu ye 31st December 2021 wa fa wani ko wachi esu bia okosu asori dan bim ne se ne wusi bubu wakoma ma Kristo na busa ho se enne de ya yense nu 31st December biemu mi busa ho sen abrabonete. That is 2020 31st December sem na mekan because 2021 31st December dia fe na ye ba bekom busa ho se 2020 31st December no okwa asori dem ho no se ne wakoma ne si bubu ye no so akoma pa wunya fa Kristo ho no enu amu na wo de woi na se wunni mu dia ene na mesraw me ka we ne dai se me pa wa chaw kosoa na ji Yesu Kristo ni di Yesu Kristo na akopagya won sa na wo fa no wasori dan mu no eno ne ade a esombu se onipa bia beye na wo ya ade se wo tu sa na mo no hwe ye Kristo fo idie so bi ka chew se bone ye ni bone ana oboa ye di bone da bia sabi mi ameti ya me ne wo ka asem me nyame asem na meka na so mitirima asem de ye Kristo pe nanim enu nti no se ye mompa ye da e wa bra ye mre ho enu nti emfa ho tinam na koso ginyame di sa onu nkuto ni wiase nyina agye nkwa eye Kristo nkuto onu nkwa Jesus eye onu nkwa ni wiase nyina agye nkwa fi so onu pe na owu ya ne nansa so osori ye no no so nkuto na owu ya wanka asase ni so wasori no kusu dinkunim ede mayen Yesu wo ho enti gia ogi ni di ya no onye mfonso koso na tena ni mu koso na bo abrabo woni mu ena no pe ma wakoma mu buma asafo Awurade ma wakoma emu buma asafo Awurade sa wo kwa asori na osofo kasa na bia preach na all preach na say nsem ode ba no eye nsem a bia wo hwe wasetena mu ne wabrabo mu a efa ho a mi hye nkran ne da se eye Kristo na ya na one wo kasa no se wo huada no na wo kwa ya akofa obi ade na nka nya wo dia na wo kwa asori na sofo no e kanya me asem no waka se ade anya wo dia hwe na wamfa fi se atam obi wo ho na atam oda no enipa bantimi nyina no se wo hu eya wo se bia obi na koka kire sofo no that particular moment no me ka de asisu a kire wo se eye Kristo ne ba wo nchen na wo beka saaye hwe se ye fa Kristo se ye nkra na agye nkwa oma ye nua panyin bi ema oni ye betena na se nua panyin ni sunsun konkron na sa sunsun konkron no na se oka ye ho a oboa yen ema ya brabo no etimi sipi na etimi sita se on konkron ne ba wa brabom abra wa fa Yesu Kristo se wo kra na wagye nkwa na sa on konkron no na se wo koye bibi na nsa na mfata na wakasa a kire o se me bada bi enkoye wuwe fi se wo ye we ya na wo kra wonim da Yesu beba na se wo kofa mi kofa die na se Kristo bampo free ma ehefa na megina obehu na obonsam so de ne de aba osu okofa Yesu ya ye kan da so wo beban na se Yesu nko beba nko waba Yesu obeba nko wabo Yesu bia ni ba bia obeba na se hono anu ti anma enedai onyankopon se memfa na asem mmre wa ye ni abre ne se wafo onu Yesu Kristo a na enwie na mum adwuma wo ho se ye ne se bekoso atena ni mu no se ye koso na ye tena Kristo ni mu a eno na be ma honhon konkron na ode adua ye mu no ebekoso anyini eno nti se wa hu se obi a wonim no obro no ne so obi a wonim no wo school mu ho obi a wonim no hospital ho nurse ni wey na ko no de nka ayarefo ba no wo teatea no na edin kura na wo hu asisi ade ono na ye de obi ba ni hu moja kura he on sha gloves na odi ne nsa ekoso nipa ni mu ane fi se sa nurse ni na ma ne ho kwan na ebia wo hu Kristo no na wakoso ama ne ho kwa ma Kristo na betina ni mu ne ti honkonkon no enyini wo ni mu na se honkonkon nyini wo mu a eno na dan na samabo ne nyum se nyamesum ti wo be pa ne ho achi fi se honkonkon ni wo mu a ebe ma wo hu se ewiase eni hwe ede mayen se honkonkon ni ti wo mu a
ebeka sa kire wo se ewiase mu ha wote no wo ya hoho enunti ena obi dofu pa bewu obi maame odoni pa bewu obi kunu odoni pa bewu obi yire a odoni pa bewu obesu obi twaja adwo na so di nipa ne ko hye fom ho wa samado ho a onko hye ho bi na edaka krea bi beba no na ni rempo afi ne ho na otimi gi anigye bi a na kasa nipa ne ti ase no ebia na ko ni gi bom ane enu na ekire yen se ewiase ye ya hoho enti Awurade ma ye refi niam bi a esi wo ye na brabom asase so na mom oka yen se osoro ahemamu ho de osoro ahemamu ho de ke ebeba se wugidi se Yesu bebo unyini se Yesu bebo abrabo ne de ebetini abo ne yepe bia nanso Yesu no obeba na mom ene dai de ye nkura hye na me hyew se Yesu na wapamu na wapa wo ho achi anka wa ho ofe anka wa wusi abonten a na nipa nyina ehwew osi da bi nipadua fefa Kristo di ma mi se ne misi wa na misun se ne me ho ofe me dempo papa bi se ne nyame abo me nice figure me de be show no Kristo anumunyam na se me nam na ma hye matare tintin bi ma hye mantare bi ma me hunwo na se me nam a enipa ka se na wensu Yesu na ball no ahofani na ede animunyam no amma Kristo yenti asase we se ane ode amayen nansu emanimunyam de se wo ye Kristo ni na wa ma onsa so afa Yesu se wo kra na waje nkwa a ye de yan brabo so animunyam e de ma asafo Awurade se ye ka trosam no se ye de yakoma ne ya adwen de akira o se kwaye mu mwa e wo no asafo Awurade kwaye mu emwa e wo no Kristo enti hwe ma menka bibi nkira o se kwaye mu mwa ono Awurade se wo no de a na se yem no yen asetena mu hwe school na wo koye no eno ana obi nsu koye o even so ye nurse obi nsu ye nurse udidwa obi nsu didwa mi ke kro nyama wo ton eno abi na obi ton ensu busa ho se aden na wo de wabrabo no ukọ wanim saa enya hwi o eye Kristo na wo ma wonsa so fa no na ukoso tena ni mu na ne ho konkron ne hya wo ma no hwe se Yesu Kristo ofa no na ofa ni yie na wo didi na namo so ba wo bra se ne sefata se wo Kristo ni na wo ti dwom ho no ma enam se wo ye Kristo dia wo ye Kristo ba na wo ma ho kwana ne ho konkron ne ti wo mu nti no se obi so a ho konkron ti ne mu si dwom ho no na oba be di dwa a connect wo ne a wo be ya wo se de mame toma de wo mame we ho ane fi se hu mu no mo ye anuafo Kristo na connect mo enti wo nse mame baby a wo te obro no so wa kontokwa akwa wa ye nipa ya aduane a nipa bedi obetu agu woni obi ba nete hwe se ne wo si treat no hwe wa wo kunumpo se ne wo si kasa ne ho na wakọ asori dem akoda osofo fom mame na wonim se ukunu no oya busuani ti ukunu no wonim se oya wabusuani ti enewiase aye we Nyankopon asem bia wo twese mu anya no kra Nyankopon a oka se ye wawe aye krum na ye yeti no se wodi ani die obu a esefata de ma wukunu a o mabaye nhira enti won se maame na nanka wo se wo ye ohiani anka ni daso obi ani ni mu no ohune manse no mosi aya akese efise owo Kristo fise o man nsa so fa Jesus Christ na kra ne na genkwa na wotena ni mu na Kristo ho konkron so ebetena ni mu fise ho konkron ye nua panyin ono na okai kayen ho konkron ye nua panyin fa ne se wa wo ma se wo kodwoma wo de ni hye oba panyin nsa se wo kokroma wo do ma o manketwa no de ni hye o mu nua panyin nsa fise ono na se o mu twa kwan mu a obeka se munyina hokeba ono na se mu bogata bia tra o se munyina ho na kata we da je se me fam bo me bo na me mahuri fi se mo nan enu se mo bossa gata ne tra
eno na eche ne Honhom Kronkron oye wo ye na bra bom eni ti atoda wo be kwa asori bi sofo ne kasa wakasa ne tama so pese se wo pon sofo no enye wo no hwe Honhom Kronkron na hye ne ma asema Honhom Kronkron so wonfa mra wo no se wo nwie ya maami enye wo kunu fufu na wo pentema ko wa ma no ofie di no ene Nyankopon wo ma na asam ni mo sofo ne obekasa munyam be so ye gya no obekoso akasa gye se Honhom Kronkron na ye ne opawie enti asese ye te Honhom Kronkron ase na ye nipa so ye examine ye ho ye hye ye nipaduam ehu se Honhom Kronkron so etiye mu on sa dabi o ya wadwe se nanka obebo obeyi obi bone wo ya wadwe se maami bia ye wode nka wo ne kokontokwa in fact o hye nika na o hye watale na wo pina na bibi ka kire wo se na we kura ehu hia eye Honhom Kronkron na nti so won se nyam Yesu Kristo na wo ma won saso fa no se wo fa no Yesu no wafa no emu ho abonfia anse me kan me se bone de ye beye na mo ye bekoso asre bone fa che de afri asafo Awurade ho onse ukunu no na oba afie no kan bibi wo se na watea ho enti na anwumre no koda wo hye nika se wadwa na bibi be kasa kire wo se enti wo hye nika wo de koda ye no oh Sister Christy maadwa afia akuaya ne ko si sen on se ba ne sa na wugya nika ne hye hwe anwumre no onyame Honhom Kronkron se besra wo ni wukru ne odosoro nko e ba mo ntem mama ye ho kwan na Honhom Kronkron nya dan emetina ye na brabom on se to da wo dwom ho a wo pese wo kanyame asam de kire obi eye Honhom Kronkron na ye wo sa hwe wo fa Yesu sa okra na wagye nkwa na ututu anam se ne esene fata na wo kwa so na wuti asofo na sam se ne odi asam ne Brian da na asofo no mu mutim no mbeka asam ne kire enyo hwe bra mo bre no ebu ono kro no kana asem wo beka no sa akwasi ada no enne sofo bi kwa sorry na asam ananka ono okwa koka no odu no Nyankopon se sofo enya wo na wo frɛ wo hu eye me na me frɛ wo enti ne me pa na wo beka kire me ma no hwe wonim so obonsam no aye word wonim ena wo nka asem wei me ma mienu miensa bi wa ha adwom dia to mutim so mo pon asole mo kwa akoye no fa asem wei bra na fa gi wo mo bon se Kristo amasofo ne de sa asem na ba ne se sofo no so watie Honhom Kronkron no ne se Honhom Kronkron ti ne mu na se ne osofo no Honhom Kronkron ti ne mu no menu mienu sa na Honhom Kronkron ti obia mu ye mwa minyi ni da se ene ya meka sei fa ne se masi fom na makofie Awurade ma ne mma saa de na so mikodu fe na se me dae ma nsori a Odi Ahenkan Kwame Yeboah ontimi musa Kristo se na eyede na oje meri kra efi ni nsem oni sa atumi no Awurade mfa ma no onsoma no Awurade ne ope na woye na so enu kosi a menso a Awurade ebia waje me kra efi mi nsem enu de enkwa chirishire nyamai enyansi medi me nkwa amen se sa don ni mu se menso menwu wo Kristo ni mu mankoso ama me nsaso wo Kristo ni mu etwa se da ne da me koso ma me nsaso for Kristo se me kra ne magye nkwa na se me dane me ho achi ema Kristo na me bobra bi ensene mfata ansa na sa ade ne tomia menyini se me kunu Odi Ahenkan papa yo menyini se ni nyuma menyini se emposabi sika anabibi kakra nya me dia dum no ebetimi abesesa me bra bia me boy ansa na miwu no e mama ya na ada ye ho na ye hu prese ye di yefunu be kwa asori dem fi se yefunu na ye wu awie na ye de kwa asori dem no eni nkwaje bi de mayen eno de chire community na ye wo mu no chire omo wo betwa ahia no se ane ebre bi ba ye ma ye nsaso for Kristo se ye nkra ne agye nkwa enti osofo ne asori ma no eni community na ye wo mu ne de omu huyen se ye Kristofo so busa wo abra wutie miya se afise o ma won saso fa Yesu Kristo se wo kra ne wagye nkwa no woda so tim ana woda so tim se wa ma won saso akoso fa Kristo ana wosi Yesu nyama nti no wo ba wo bra se ne wo pe no bia na ye kakra
and now 31st December 2021 and na wo twen na se Yesu so ama 31st December 2021 antoa so obeye ne den nti mesre mo mesre busua mesre menua mo mesre me kunu mo ewiase no nya ye dia yenkwanya ye dia nti ye Kristofo yi de mumma yenkoso na yempagya yensa dane damfama Kristo eno kura be boa yen anka da bia no pa wo so yo se radie me fa so me kra ne maginko eye wunkoa na wo bewu ye na ne nansa so sorry ye me di me hu nyina hye wonsa enno bone a me di ye fa me bone cheme mama ho den ai no ne sunsun konkon me nua panyin no ma wone me menante na me se me du ba bia me ntimi montra oh wapagya me na se me du ba bi na se emu aye dia konkon no akasa kire me eya konkon na beboa yen na ma yetimi aboye mbra yiye se ne sene fata fi se konkon ni emu a nyamene de bepese ne benante nanso ebeye den nti mesre mo Abraham de masam ekwa wieye ne mepese me busa ne se so enedai fa ne se Kristo oba menu mienu ye benya nkwagye ana e ma ya adwen se ye twen se ye se eda bi beba na Yesu abesen wiem na ofan ya akosoro na omo ma ye bone na ka asase so enti ni owu enra no enye ni owu enra no ebede na watwen ma Yesu aba na temoda na adu no obi atemoda betimi aye ne menso matemoda betimi aye ochina eno ne se minni wiase biem enipa wonya fi wiase pe na odu bibia bawiye enti mesre me pa ma chew mama yenkosoma ye ninye se ya fa ne ye wo wiase na ne obeji wiase nyina nipa ba ko pe Kristo na oba se nipa fam se ne be ya ye behu se oye Kristo no emaye nu ye ho dase ye ma yensa so fa no fiso no ko a ne wiase age nkwa obi anka ne ho na mmom yenkoso ntenam se ya ma yensa so ama Kristo medamase na minhira ye nyina amen wasamse maye no wiase so bi to wiase mu niama na wunyankopon woto ninimu wasamse wiase na kono cham na do baye de wunyankopon ba ono no batara hoda amen Evangelist Helena Nana Ye Cha Yeboah Eye mi ameyire ena nyaminam ne so de asempa abre shene to say kwasi da bia nyam be hu ye mobo na me mabusua ba bedu akurum ha no oba na oku preaching ebe unity ewa Ahenkan 93.3 FM so for Reverend and cancer preaching we are 30 minutes time no so abegwagum 70 for bomni say wa fa Yesu so kan wa genkwa na wabra ba wo bo de fata Kristo eno na meyire kan no ye nipa de boni wo ye ho ye nipa ye ko ba de boni wo ye ho utimi de obi ho ahi en boni utimi de obi ho asem ehwe akomam utimi ma obi ade be wa ye no ehwe mane dane boni ma ho enti de wo se ni se de Kristo kan wo se kwa mi ko mi nya munyanka na masuma nyame onkonkon so ne mo matena na onya mo ka afo enti Bible say mamu nya mpa boda sense obonsam bobom ti se jata na opo bi amene no se wutira anye yere wa anwane anto agyankwa bia ne dini asafo awurade na obonsam buba obobom so adwumu se kabo asem na ato yewu ade be kwa so ndem ne kure aso ndem ode ade be ko na busa ho se woni ubofo ntem no aso ndem ade ko na eje nkwa na abrabo be ne ye de na di wo mra ye tiase emra ye won kwan emra moja wo ye mu emra ye di akwan ye bai ya dwumam ya waliem ya mahwem ya busuam ya fiduam ba bibia na busa ho senti die ye eso nyame ani ana maybe telephone lines no na asema Helena
Evangelist Helena na ye cha Yeboah. Odi ba ye. De wo be ka dia fo aso. Bibi na kire wadwu busa. Ne mum no say Dr. Baba Zamo. Master Planner Junior watching you live from Kumasi. I see inside the MPP delegate conference. But still my earpiece are intact and connected to your show. God bless you, Odi Ahenkan Kwame. That's it. Veronica the days for London. Hey Vero. Everywhere I go, Velo follow me. I see watching live from London. Odi, God bless you and your team this very Sunday morning. Rejoice Efia Bim. I say God bless you, mommy. Nyame oishra pa. Nyame asam na aba no. Ono dia ya asoma no. Wabeka. Oguvuo bi na kwagu aba. Ebi gu asase krede da so. Ebi su gu asase papa so. Ebi gu nkase mu. Oya zango go twema yim. Nyame ka chenze da bi jai. Umani nyina nya dan emumu fifi na twabre ni dua twabre ni da bewu obi ze Yesu obeba nkoma ngwase akeka kwa obi ze Yesu ko beba nkoma na mze ngwase akeka kwa da ubewu na bo ze yi ya kayo ejama yehu se ye wu Yesu Kristo akwan a na ya manyankopon do edi akoma mu demu a ewiase tena be yede na ansani mfra church for assassin no na ye di yankwa na men na ye ja an indelible ink of great deeds chese ya brabo e beboy no ye ja ensanda papa bi o enyoma papa bi ye ja waji se abrante bi be wiase ewura bi be wiase se no bo ne bra na adani nkai dum pacho betima ba 020 1944 485 Mikono ku ene ma emlangasa 0554 820 910 Say you Yesu a na hu na kwan a wo mutu pia wo mutu ajabo awa dodge we are covered under the feathers of Jesus Christ onyankopon bambofo no ba hwe so enya dia sebe beto ba habrabo mu da Odi Ahenkan 93.3 FM ye wura mu to time ni mu ye wura mu amen kwa o man so na me fa frɛ for 02080201944485 and 0554820910 good morning Odi Chabel Frost na ka se frɛ me da say Ghana vote you ebe yi na ma won ka wono kra se Yesu ma me kra na like me ma ka to tin okay yes the wife are fight there I think the number percent I'm a one ka professional line I'm going to come ala o question sister you na ni na so dan kan nyame eme me sister after come tell about tampa you na you rade ya ne just so aka ne say nyame on kan on a wife ene bibia ene waduma em foni na sa an kai from for the bibia the do mu Yesu Kristo mojem ta den boni bi kura ta obi chi kura so the best an kai from there enten ni muso ni kwankwan so na kwan ne jam aka say kwan asema wa kai die le kura no ene wife and preaching atoma koma so me da se wa nkwa so na wu nkwase wu a ene wa ola ya MP Ahenkan ba ye da se pacho su betima frɛ no aba 0201944485 0554820910 matomebo na mebobo number no kama pa hello good morning Odi nana dwafo Akramachu. Yeah, but
Afisha Panso. Ahenkan Kwame Yeboah. That's the na oni were na mo che kwam. Den muguso amonso mo ya so ma asa ni pesakra. Eye nyamsofo. Amen. Eliza nyame ehye ohyebre no wahye. Ediasi. Eliza onya ko ware na onya oba oni na dwen eye ba ko na se kwara sorry no be de ni ko tina eye sorry adi hye o maya ni mo nyama nyame adomo anti oba no so ni muye mai ami so mi ekoto kunu so ni muye mai da na ba kwa bono ya na ye o ba pa de se mi ni mo nti neba na be hu ele si te o ba wa nti sama mi hu Yamara, na ojuma nkoso. Ebedo bidan ni se no. Na bi ko anu ato helicopter dia be si abuabo. Amen. Ni atama no de na. Aja mi di agare nyanya dan so. Helicopter mi be si agare nyanya dan so. Helicopter kuma anu papa dia na mi yo no. Aha. That's it. Na twafo. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning. Na pomo e. Adumuna mi pacho monso mo hote sei. Ma dwa ye wo ye pa. Nyame sempa kani me sit here na Yeboah. Nakopon enshraw. Ene asama wo di adore ya no pay. Atokoma so papa. Atemu wo ho. Tiana mo bia utu bia no kanu si atemu wo ho. Ene ufia asase so a. Ehe fan ene ujina bia. Mama, what can I mean, show no bush of phone in Namamo. Merry Xmas and a happy new year ahead. Nami on Shabushani, my team Ahenkan for life. Bye bye. I got a better answer. No, Uzu bet me about 0554820910 and a 02019444485. And the Yantanka Yesu Christo my no wasem. Enteni Yesu Kristo ho danse ubeye nkwane etaka se nipa ansasa ne bra no ammo bra bo efata Kristo a uye die be den se beba. Hello memo ache Avisha Panso Avisha se na ekoye ni me da se odo she ba yenti wa udini bebe akasa free me ba do le fle ko abla wa he una wo eyi no aha me hu nyami inchirao amen. Nti enya no wanwa senya wo bia wotumi ye the Bible ka say mabbo ubuafo na we de wo ubuafo pa la nyami sao na nyo betumi ye bia no se oba wo jira wachi a nyin ni be bibia no a wotumi ye nyami sao don kan ebo me bompa ye senka ye so mo betu ma mpanifo a nka ye mfra wo nkan nka be mani je pa vitenya wi bia buani pa o wasasi so ha so te say wo waje ne se obia be te se wo nyami sao don kan edo elope na o ka sa wo yale be ja yale ni se bia ye sra de se onyi nkoku apobunum na omo wa hodeni obetini agina ama ye waye so ama yen ayedi wachi emisa bibli relatives Kwabena mesume dance papa malaria bi na belu no ko me Friday team me jimu ba bia na enye abi na ma start to well is move for we ma we mva nkan from mam papa yeah ma me fa last 2 goals no nwa me bro ya nyumba tube na me zoro nkwa me read as well. Hello, good morning. Onisha by France na ka se free. Bajo pejani ka kro na ni wachiri pa. Bajo yetiwa. Yanko taxi.
bɛyɛ sei na ɔmo wura fi sɛ wodɔ ɔgo nyame no a na ɔmo ka nyinaa no ɛmma mu nti ɔmo adɔ ɔgo nyame no ɛna ano sɛ na ɛsɛ ɔmo ka kyerɛ ne ɛsena no ɔmo nka ɛna yɛdie na ɔmo de adie ɔmo ani ɛdɛ maame no ase sɛ nyame no adie n'adwene mu na ɔbɛyi ɛyi ɛna ma gyina yɛ akyerɛ yɛnso no yɛnso a yɛayera no yɛfa no yɛsi na yɛapa asɔre bi akɔ ɛde akɔ yɛ bra ɛna atu sira no n'obi n'ase mu na ɔsi ya na ɔbɛka aka yɛ saa Yes, you that's what can a crew bring a heavy akoba homes? Or see yen so a yayiran, wajia tum. So on young years to no question in the wayra. Sane see was a send you and so. Nanabo, I send you and say busy. Oh, is a yina acron 4 years and a boho, meboa. And now, yes, you aquaba got a guy, Johanna. No, I say the Sefata, so may say no way there on your bonnet. Where you are, and yes, you catch and saying. Welcome home or paradise. Tis a would you to me send me a debonnier knee. Now was the suffer bonny one when I go on a day. What Joe? And it's actually have a Yamia Joe. And then I watch your parcel you call and go on the phone. I saw boy as I saw a boy used to do woman Sabi Yanko Point team. I saw a sofa because a man from a draw some rain and Yasole Papa and what's Yasole. Last call. Hello. Hello. Memo achimo akwaba fisha panso. Memo achimo akwaba mo fisha pa udi. Yeja, pacho udi ni baby akase free. Honorable believe. Eja na pombo ko de. Me na me think am say sa ai Abozi ga na abo FM no. Abo city FM. Ampa. Na ho ye de. Nyame adome ho ye na ho so e. Aduma re kwa. Na ese won tapo na de ye kakra. Oh, adum. Me de nyame adum. Na kwa so fo bo mpai ma onya na masugu so. Yo. Na odi me pese me bisa se we are creative and say we are product. Ni November. What's me yade? Creative and say we are product because they say nyama we no. Anyone. Nyame. Kristo ne humo bro. Na uni ono abo ade ba konso ni se on. E wo se nipa bebe nyame de ubedua no. O ti asema no. Me giri se ba bia ye tete me ni ba bia me free ni nti no. Makọ ya mu pen. Na bre pen. Iti me hu se minua bi bre. I've been there before. Ti bri bia na me try some marriage out to Sabi. Omo so mu hu amane wa brabo mti. Eye Kristo nadom ne ho moboro akoke. Amen. Na me shirawo. Oma on kwatintin. Na dumedi a opese wo so udi e de boa wa ma ofo no. Enkoso. Na me shirawo pa. Amen. Ono abu bibi busompem elodin da kogono ya afede da wudi twa to na ja. E ma nko home na monko monkran. Medase. De me di beja atiefo nyina ne se omunkoso hu omo se ana ye nyina meka ho yenkoso hu ye ho se ye fa ade papa se ya mayensa so afa onu Kristo ye nipa de ye beye bone ipese obi hu ni sa na emom yenkoso ma adom ni hu ye mobo ene se ye bebo mpaye na yasre bone fache dan da ye be hu se ye fomfi ekwan ne ho na onu Kristo no bekoso ma ne ho nkonkon nso abetena ye mu na ye kakaifo se ne be ya se Kristo pine no nyam ebre bia mu a yenyankwaje e de amayenkra weni ne mepese me de beja atiefo da se evangelist Helena na ye cha Yeboah Odi Ahenkan Kwame Yeboah me hokafo no ne nyamenam ne so de asem abrei na asem ni nyina se fa Yesu Kristo se wo kra agye nkwa na de open nyina no onsabeka na don bomu a wanya baby papa bi ama wo kra ene nipa nche na tim ke ya to no okọ ezi hey what a shock dear, what a shock. Afishapa, hey, having come to your studio, aye. And then I watch you. Yabachangu kwa chantuma cha amu.
Ekuna fo mu ni problem. Dia nyame dia dum ya ne yanzo de baba dum mo. Okura ni bia wa aboabo wo anyina se wo biani wo he maso akura so asani aboabo da pao. Me say me da bani request ada de adaje ni Ahenkan from so moya rough ye beto na ntwe kura che rapa moya rough ye beti ma to na ntwe ba gwa kuno kura ni ba twa bi amana we hey some of them ni Nyankopon to challenge me si Nyankopon o guy pa o nhira me hwe o nhira me mo se me nkwa media mama ni pa fili Enviem pimbiere ni edunkru na me share saade we ase reaching out to the needy communities say ni pa sabe wo mo bre wo nkurase 2019 ana me share ase ye made na di shakwa na mipom no abansa mankese ana covid di betwetwa mu a last year kwase yebu aboabo me wa chiche ntoma ni ade a afie we de ye ma akukofo so bi anyiti kurum ha ye becha nkukwa nkasa asani odan aboabo ti poultry farmer no to ye poultry onyeska chaba poultry farmer akwa no gonya 100 million e da ton kokongwa ale ye tono poultry by poultry farm by poultry to ton kokwa ne za akwa do no kwa wo mobo kwa resurrection yo na by Sunday beku it was about time asabi di obedi enwan ya ma o Nyankopon ya duma fampa bota ya chi meme da bani ni kwasi ada so Ahenkan 93.3 FM ye ba pomanche afi pepe ni inti dia ya ne sen ye be ton kokko nyase ye beto ya ton kokko ya tomo ya tontuma ya tosemina ye be che chede din chenche afi shapa Ahenkan from agumani bia so meche na gina moa miao general manager obenya gina moa bema program said obenya gina moa bema DJ Fish obenya gina moa ba obenye na se adore afisa se no so che gina moa ezo biza kwe we normal there ya mi azi ohia me ba choti nyame adma me da ben no ha t-shirt nu nya bio wa nya bio brabi ni nante ya nante fa chima boabo akwa chim da ye wensu a bosumi afem ye be shom ben wotwe ena mama yare no ma yitre ni sa na me chest boy na me head boy na me chest na me chese skills am yi won kan say abosumi fo na kwakoto me sam na meshe goals no me na meshe goals no you go fish no wojira na mases wa no wo che pass no akoma santi jina 8 na daigo na ne ba number 10 jesi near the abome captain ni mansen captain Odi Ahenkan bosume ya famfo krabo no dia ba machi be ku mienu miensa won ba zo me bibi na so amfa bo na Odi Ahenkan 93.3 FM ekuta hwan kwaku anim kusibu adu ba dan ho na pa odama obobo fere amanfo oboba enzuo ba bode oboba bobo mu tetente akwa Odi Ahenkan Kwame Yeboah chachi bo Odi Ahenkan kan penalty afa bo na je motom mafa bo no ade a je motom me de bo no a je motom Achemuda Astrotef Zongo here we come Ahenkan 93.3 FM ya jiba bi abo no kuto Odi Ahenkan yo obabo penalty na manzo Odi Ahenkan mane na muafa kuma na napo ene wa mamse wa obese dada mazo over the bar dada gunu mwen mate Ebizide oh God
Ero da kam ya sere kwai. Kam ko mame o. Agua frak mu de. Eno ma mini pad mentade abasa yi Master Joe ni be wedding mi ko yi a chen ho. Ni metima bedu abobu Friday na mentima mpije mu. Hey! Hallelujah. Nana grade abu amekra ne fish. Emre asofo Reverend Cancer preach you no obo worship bi. Ena ginger no mti no. So me bra me want to say abonsama nyame. Ya yenko. Ena si abayo. Na maya ha ye die ena me kwa koyen kran so. Timi go pizza fam. Emre mze mi timi ko meko. Ya da nyame adum live ni manyaje. Nyame ya aduna wad mi bedu aboabo se wi mango biem. Meko agira next year. Se. Anu azu atuntum no me hesem nim so aquarista. What onyu ma onu abu Kennedy wasai. Nana tem nim se ya okwa otimi to nyum za. Na me dey say odi awaso boss man girlfriend because when you dey girlfriend ba man for the time no yen tan obi a. Abu demonstrations e be ba so. Abu demonstration e be ba so. Mu timi fa gota e na ada abu man yen nkwada sa. Abu ba hema onya kwada. Nana kwenti onya kwada. Ana benkum hi onya kwada. Mizumiti ya menya kwada. Abu asamne mo onya kwada. Na mbibi afa fofofo ababu kromu a mafa fofofo mafa ze enwa da bi abeto amamutia mude ekwan kekre na enra ayikuzi uguzi wo ni se gina moa wo ti redo zuka se ababu kwan asesi ezi ababu kwan asesi si we muntimi nyi na odika papa mu ni ho eba bus stop ekwan ketua we yentimi nyi mababofo ye begota na ye jagota no just like that na eni kama fo ana ye wo kama fo anya bia MC ofri krum ndi emranta mo keka mo ho me be organize ye be ye demonstration chenchirenche pa yenso yodozu nangi be dubro nyanki ya ke krum nyina kota tum fe nangi yenso ye de yi praises and worship akofa hana mafo mu ne pesenya komune kofisa poma be bo na futu e obi bo show a ango no de kata na eko enu am vingra Friday mi vingra ba dem ho de dende na ma za koloko ya mete afisha mame brofu de bako mame brofu de bako za mi chama fo se mi to brofu bru nyanyum. So, I don't survive. I don't general manager Benjamin. Hey, Rane. Rodway, me a mambo. Mimi to me, and I'm going with them. Apples of mine. That's right. There is a don't mind the body, mind the engine. Mireza mentumbu na mitini nkoi. Shuba. Laho shwa ajoji do. Ajogu waba George. Umu wazi wanimu atweze yi. Ida wunya da kwa bia wana free asembe. Hello Sami nwanwa ya fa afrafo na wieti uguzu ahofre no. Okay, ni yeti asembe. Mbacho yo. Okay dio. Osi osi nyoma ovio ntimi nsi. Ediga otwe me pon ameme boara na
Let me see. What's in here? Why? Mammy, I think I'm a day. You. I'm part of when I'm looking. No, your pa, Yammy Mobile. Not Professor Brown out. Amen. Median out there soon, Miss Crowd, beg your cancer. Amen. Yes, to the the two kind of many. And I say, Papa, the two kind of many. Just a little so thing, and the make now so I just qualify. And my fan. That's a whole talking so do yeah, I go shop up one side. Yeah, I go to any more than history. Papa B. Bring there's your bear show, bring your barber show. Your barber show. As it will be Ahenkan Kwame 1 year anniversary, a t-shirt, there's your blow back. Martin, Martin, nah, I knew so only one day, Papa. Kafra. Your man, me, and Cobby Yammy, never. Me that say. Nah, the old yellow for you, and the Bible says, on memory instruction was here. Ampa. The old yellow, and your wife just also would so good. There be that. Now, some of the Japa say, yes, it's a book in that and Sadaka. Ampu. I'm worried. Now, or Sadaka, so that. Oh, no, none. On the city, exercise. Amen. Me da se antia kusua. From I said this so you go hono. Mo. Yeah, akosua. Nana when again the J100 and a female free no. The means I'm moving to. I can make Jimmy. No one's I'm free. Hello, last call. What's up, baby? My name is make me be at 180 or team or down up or pan or down pan. Because Kwame, you see American and you say, you see American Kwame, when you live by your duty crew, you don't good mind, you do, why can't I get present and I own the and the papa be a baker be a mepe. Kwame, me that say. Ebe, that oh, the big love, you don't be at 20 on you. What made you do that? Begin about to Samia. Now the elections. NPP 4,500. NDC 2,500. Odi Ahenkan 3. Nere ne mara tomano. Na gime mfo ga 20 ano. Unim gara fo. Abate begira bi. Abate begira bi da. Ready. Ni agent no go jana na mu no. I think say soro da je bibisa. And of the Jack. Na akodi say. Na say oh. Wait, MPP for MPP for niya 500. NDC for niya 150. Na di ute jano. Abate no onu anya bi o. O kwa sua mi na me no kaza no te anya wanya. Obi onu ye abate agent no onu kwa wanto amabate. O ti abate mi na me no kaza say anya wanya bi. Na we bi ni Bejina MP, Bejina President, Bejina Zey, Ubeja na bato samia. Ubi adi de nyame de manu so me mama nyame de why. Nyame ka se me radio na mguzo me ye no. Bomba say officer se na menye TV. It menye TV dia na wi kura. Hello.
Masa, good morning. Morning. You are just demonstrating the rest of the day. Ah, ya pasa ye di broja ni wi. I wouldn't pay as I did and pay a pa. Ampo. Ola kwa bana ba dwen ho because hisem pa o ma dada ya che. I will really one plenty. Maybe me support to pa. Many number one will be the slower. Mate. What we Mate. Men gaso amengo. That nursing so ba kruma no ya de ti muma nursing so nyina MP. Honorable nursing Osu MP for Achem Oda about one person so. But 2024 the enipa e be gina some aka say 2024 be no be president. Me make my be president. Akwasi akwabet my be president. Kwadwo opon kuma bet my be president. 2024 bibia bet Messi. Nursing Osu bra nursing bet my be MP. Because about any pan say I don't know. Nana me kana so for romantic ene dem bete Mr. Ma me se me nyi envelope biem. Me nya so le bia envelope biem. Mr. Mo me nyi ema me tete me wo fatia wo bo akutia. Mo va kofia ne. Oda pozole ko for the envelope buy. Oh so mo ba for ya nto mo nka. Ye nyi envelope biem. Ye jaaje. Ye de ya doye. Ye do call into the communities. Abu school yi eno me ko do P3 me ko abu pe do P3 e be go P4 ena papa yi me ko so ata abu school e ko 80 years eni abu primary eni toilet teacher for ba na di oma omunya ba bia amfa headmaster wo ye transfer na ba pe na ato na gwengen because eni pa ho ade obegu nsuo obeni school nu ko 80 years omuni shepete womuni bi ti mafato me so a me see modern toilet with water closet e dia mom to bla me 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 vembe bo nyede every no de bla me nyede me de sam wanu AC private toilet for the school a teacher for there e ma there e mamu ade na nkura no ba school a omo ne invite rough Intimate Slamunya Buapayo, my giant envelope. Communities ne bre community, it's a big communities name. The Yamaka and Yania. The bomb party be by January, February, and you have Abu primary toilet. Come up, now donate their mom. School I now almost 80 years. Not Yana intimate whom Munsi toilet mom. Madame volunteer for Munko say what? And Madame Bako, Rade. Sana Eden. And Orion from a ye. Kakabia and from another demo. What's that? Keep quiet, I'm coming. We're people to know that, but I want to cry. Mumma teacher for no feel comfortability, so obey you to about primary. To a ban one area for no be on your fine. And I am can go for a queen who ya. One of my we break time be a Madame Bakodaba. And there, every ponomedia see. A Jumani be about what ye are so be every bebanso. Fat wash him. Me call beef referee. Hello. Afrabre. Mini am odin pony. Last call me coffee. Hello. Odi Ahenkan, good morning. Morning. What you say? Mbacho yo na nso e. You are dum so ho ye. Na me ase. Odi me ka so if you Kwame Akura. Kwame Akura. Makrom. Ye. Na ye kwan mabo yan se sia ma be akodu se se ma jama se sia ye wo hwi o. Contact ye fe o maybe e kwan so se sia aye futu na mu na ye ntwe en ya hwi o so. Kafra. Kuko no mututu gu nyina so
mi wura mo no nyina mu dia we ho e kwan so o menka ise wu na ye no mate yebe di akiri why so choyo me da say Kwame Gura and the bathroom of my heart me da ma say me di Odi Ahenkan Kwame Yeboah na me di musi DJ Fish Kwame Asante Evangelist na ye cha Yeboah so di nyame se me mu hwambre nyame nka mo ho onye Ghana yi onye aboaboma ne kotukuma ne bosome ne abuakwa na achimansa yi Shira Kristo so de nkwadom ye me free America kakra kodun kra nyame na me kodu a mesa ko tie mu pise fem bara mbubugu wa mbubugu de na mada